asem praso. Asem praso. Where you say, oh, tata me count 9 to so. And next school for senior high school for you, no social media. Ebe na monyem. SHS et me the camera sin social media sabi. And mema kwaku don sure me pani emuodu. Yes sabi akoso akuma we obehu ni wura no. Na wa bre. Na akwala the camera sin so se kwaku don sure no. Me pani ana odin a ebe den. E na wo mate a one ne te class no. Ono so mpese obebo wura akoso adompo emi. Enti nkola mienu eye Esther ene Godfred. Omo nyina ewo SHS esua de. Godfred Esther ho koye na kono. Ekodi mpemu agro. Na anyinse ne baye no. Godfred say anyinse ma yeyingu. Ewra ma yeyingu ne nyina onim si yenye ewradie. Yeyingu. Ana aba USA da bi misro. Misro se mewu bra. Me yeyi. Na mo twen na mewu wi a. Ya pekwan edi akwale ibe den. Ebe faso. Akwale yi maami ebe gina ye Godfred maami eji abawe ne ne tra kama tse. Wo hwe ne ye pa ya wo akwale yi. Eye 1 day 2 day 10 days. Esther so odwara wo se Godfred twetwiniti twetwiniti. Okay. Ekasa ne emu arefie no. Ye wo akwala ne wie no na ayese obatan wanya edobi amakwala ne ti. Godfred se ye nku akwala na chese nuku no ayedin yema ne poison na chese ayedin obatan wanom nufo no nti bibi connect edin pa se ubeku wa oba woni na wonti Godfred Esther ka che Godfred baby adui pa akola mi de na fi mi yam abeka atiasefo de enya ade a me de sa udro no beka akola ya no me de wo de se wa send me life a wo de ko school na me de me hwe me ba Esther so odwale ne kunu twetwe no kon a all the gramazo ya ye de bo spray ewe krasi gramazo akomia kakra de agu panie mo apia hyakwale ye no fie ade ewudro ama akwale Esther pie fie dwale ba ya akwale anu ahuru a chese anu odin ye pa be je senior SS for you e na edi sa de you ewuro fie akwale ye no ma chese Godfred eku akwala no efia 34 na mo nyame ncha de Mami a eye Godfred maame no utunu se oye justice woman papa o se baby a ne ba ne hyebia wo musa akwala ne kra de wanhwere ya de ne ko hospital ntema ma ye yi eye poison ne nyina afinim na mu baby a Godfred hyebia ne maame a o kyem no ebi bo mo de abaso ewi ade no we de o se nyame betua ne ba ne ka baby a Godfred hyebia o jane ma police for o mo kyi ne nenda aban ne nindi me so ye ko te Godfred maame emra sese a Mama, me den akra na dia waye entwe yi ayam fun so kase o baba man me baba man wa fom okay sa se wakofo ba na nka wo ma me akeka ho asem akra ne wo me ma me nche ma me hwe bibia mu a enwo ba ne me nya with 1000 da me ba ya akra me kofa no na o ma hospital da me na me den ba hospital ya nkra ta bibia ne shola sa wunyina me kosa ma ti asumdwem ukwere ni na watwa wo kana asumdwem kura na owo ye mani aja nkasa ahu esa we responsible ni hu sentra me ba no tumi dia dro we kwama kura no kitikiti chiko no ano awade mi ato fra kase no muguase kase mo hawo ni atete papa betu me nibi ni maame me ni papa me ni kunu me kunawu na so de aba me ba no me ka akire no magye se de ti bia ena me se sika enimi hu amede be kọ akora na wofo wonti me stress o metra me nchen na me hwe ko se obewo ntina is wa na wo hwe na akwala no mia na me hwe no adidiem bibia te da no mpo me decide se ne maame no akora be kọ akọtwede enti mo anyi suku a wachiri mpo castek ya wase asempanye ase no fudie na me bua na okọtwere ho na ho ne di akora na wo me ncha akora na solution metu me di na ko school na nka wonu na masade na ba na ma hwakra ne kama enti akra no kura me di na to meku odifu tonsa wawuei enti bani agemro so a ya wede me panu na me yi ni kan metu ensu to ya enti panu na me yi na ntumi ankoton ti fia na patutu na me se da bi na me fa panu mfam na sesi ansampo na pitu akra na me sesi mi wodwom na chima wie na medudwa ya me birthday me ba otoso mi no so birthday teacher say nije me wo one sister bia me ni ti fi di me kase
abrochi kan na papa kwasi de drokoma papa na ye ne bresam me mo abode e ba na ye ne bresa ye wo su aye wo haw ayama ne me damfo yi so na me munu ko awurade humabo awurade jabo fremam awurade me mabo frɛ nhwere ne nkwa la lazo so wudi na wonya ne no na me atie bi pa ba ni adofo mpa bo enti me ba na dia wa ye dia me dwere ho kura na kyese me nti ase obi a tie wa nti ase wa fom papa me kura da no frɛ me manfa etie na me ma me bi se fa na me se hey wo frɛ me yedai we did nyame chiauka ade a wa ye nyame wo be chiauka me mo abone ti akwa ne de me kura me pe ba bi wo na nkrofa kwache ne na tuna so twe bia na wo no ye de ama no e wo so bone ya bita na de wa ye papa we did some say and we did some say so kwa no ma wo bone be no aye kwa no be no aye me hwe na ma wa he ni nyampo nkaka me say wo school wo school no ba fie duada ena de fie da wadi sa ese mo hunu yo wa kwa SS3 na ai mommy mo fan di na temse na o ya bala da bi na ba ya ne betra me nchen kwasi da bi na me kwasho so ba ya me kwasho so wonko enti wa hanko na me de me kwasho ba na me ba no ni fi enti me poma kwaye maburo anwumire kura na oba ya ne akwaye maburo so ba ya da fiti obure ne ati adu obonko bo ena o twa me so ba kasa e ho na me sore na me tin ti me kwa ya no atam ne bag ya fi me da mo asi badan de ni am so ba ya de asam ena me ka akra na tira kunyum nam so ba ya no wo su no kasa wo ba di wo bebre wo me ne no wa e ba ne mekunu wo ba wo di me ne nya ba nam se wo ba ya kasa wo nyima ya nkan sam sa adi asam na asi wo se me kwa so no me ba no ambo ba ko no nam se Busefie wo fo me ne me ba na dia me di ye no habe pakura pra no adia me di ye no busefie fo me ka no kura a kire wo enda ko fa sa ngi nya na de bai e da se o je bre twem na sa ba tan se je e wo se ye nya bi o me se sa honhom na wo mi mu rof sa honhom na bi go mi mu wo de atra me pia wa ma police fo mami say na ye we o hia vice mami we also ye president vice anka Ghana mine na ebe ko ya na Kennedy we o ka Kennedy ho a amembo na ebe ye kama ti say we ya ka say ebe hu say yes this is justice to a woman mami na ka say ye papa e mo sonfo akua ntwa e wie makra o ne mo odin